oman yi mu ha na omanpani dada Mahama eka se ni manifesto mu na o ka se obe legalize okada na enka o legalize ya ebi mu adwen ene se o legalize ya enkeye wonim se nipa nkasa no se ye maye akwanya ese yenye edia esena efata emrada ho a yetimi enya abotre ehwe se ewo mu se ye de emrato ho amaye ya maye kwan se yenye de enso no yempre ye ho ese ye beye wiase na ye wo mu no nipa bia ebedu pempenso bia wo beka se o ade we de mempese wo bekọ ho no enumom na akoye ade bia nipa ne bepese wo beye na abre nyina ana se yakase menye no enumom na ne kondo ne nigye ho ese wo beye dia meken nyina no mepe a kire se abrabo anipa ye bo no se ehuba emfaso ese o ade bi ana se enyema bi wo honom a ebebo nipa asetena eno nti yemfa emranto ho na etimi aboa ye nyina wo asetena mu a ekoba ne se nipa hunu se yede mra ato ho yidie ma anye ne yi a asem betimi edeme ana se abansa betimi asomi mu eno nti me koye a medwene ho ansana maye na emom ekoba ne se emra emmata bibia ho na eyade enso a nipa eni nye ho a eno na akoye se meye ne ehu a ensem fata enu nti meye no kokoam na emom esan se nipa empene sa ni nti no meye a wo se meye ma me ho to me ansana mejai meka nyina meka akosi ese ye wo oman yi mu ha na omanpani dada Mahama eka se ni manifesto mu na o ka se obe legalize okada na enka o legalize ya ebi mu adwen ene se o legalize ya enkeye efri se abofre bia na abranti wa bia obepese odi moto ebeye adwuma no ebeye se nipa no beko empenifo anim ni wakọ register na anamonto esefata ese wo beye no wafaso na etimi ede pepepe ye ne ahotoso aba nanso ebinom ehu ne saa na yenyina yebogu ye na mibisa ese se ade bi wo ho na se ebe ha adwen ebe sei nipa ana se de nipa beko oseye mu a so enkenye ne papa ana ne kwanpa so ese ye de emra ebeto ho ana yenhwe ya papa Nana Adudankwa Ekufuado ono soso ni manifesto ene ebinom bogu ya papa ode ne de ebeto ho na nipa nyina akoba ne se Ghana ye nyina ye boje so ese ne ya to ama Nana Adudankwa Ekufuado ebise ebinom ka se ene NPP be kan manifesto be ka bibi na Ghana ni nyina Ghana fomfo ye ni nto so a osimigali me ba be legalize okada nyansa bia nim asema na omanfo kan no na yenhwe ye ka ese adwuma eni Ghana eni Ghana eno enenam so a ama emrante wa dodo na okada wodi okada adwuma a eno no wonim ese ade bechi ade ebesa no na nyame aye wadom na wonsa aka bibi kakra ede ato wano sese ye mampeni Nana Adudankwa Ekufuado ose ode abobo ya eba pragia de ye nyina dodo na ye friend pragia wode ba na abeye adwuma wo man Ghana mu na nukrenie aba bedu a ye nyina ya te ho asem na ye bisa se Mahama ka se nko wo be legalize okada no so eba ne saa enka pragia ka ya na se ebeka na se nka ne papa mu a enu nti enka hu behia ese ye de mra ebetoto niam bi hu nanso esanse aye tra no obia timidi ye de openti ama sesei okada ene tricycle no eye abobo ya na ase pragia yi no adoso papa emranti wa wode eye adwuma kra no ebinumu enfie a wode eye se adwuma no enso ani enfie wo se wodi na emra ma ho kwan ese wotimi ede pragia na ase moto ana wotimi nante kwantempo so edi akoniaba no enso ani ebimu fie enso ani eboa so kra ma ebimu kra mpe school ko na no enenam so na MTTU for any regional commander wo Western North sehiyo so waka abomo atu won ho egu monten so esese emrante wa enkopa adwuma anye
anaasɛ wɔse adwuma ani hɔ na sɛ pragea no wɔbɛyɛ adwuma deɛ a ɛnkɛnyɛ bɔne na mmom emfie a ebinom adie na wɔde etwi saa pragea yi no ensani ɛna ɛnam so nti ebinom soso ɛnyɛ wɔn asɛdeɛ sɛdeɛ ɛsɛfata abɔfra deɛ wɔno ne deɛ ne so wɔtwi akɔpɛ sika bi abedie wɔmfa adwen sɛbe ɛnto ho enti wɔnenam kwantempɔ so nenam ya kwan so so wodi akɔneaba ani a ɛnsɛm fata na no ɛnenam so a wotu wɔn ho egu mmɔnten so ɛsɛ abɔfra biara anaasɛ abrante bia a yɛbɛkyewo ɛsɛ wutwi pragea yi bi na wumfi a wadi no emra ɛma ho kwan ɛsɛ mfi a wadi no wutimi ɛde yɛ saa adwuma no a ɛne na ɛwɔ sɛ aban ɛma wo hu gyinabea ɛwɔ ɔman Ghana mu hanom sei na ɛnam so ɛma wɔkye enipa mako 17 dunson nipa dunson ɛna wɔkye wɔ mu na wɔkye wɔ mu no na akɔba ne sɛ woni license a wɔde yɛ adwuma ɛna ebinom nso mfi a wɔde yɛ saa adwuma no ɛmmoa ɛno nti wɔbɔn wɔn kwadu wɔde wɔn kɔgyina court na ɛkɔba ne sɛ yɛtwaboɔ ama wɔn sɛ wɔn tua na ɛboa yɛtwa ma wɔn no efiri 600 Ghana cedis ekosi 1002 ɛne ɛboa yɛtwa ma wɔn ɛsɛ wɔn tua na ɛnum no ɛna ɛkɔba ne sɛ wɔn mu a wɔkye wɔn nyinaa no wontimi enya sɛ sika yi emetua na mmom enipa 9 ɛna wɔwɔ mu a nipa ba 9 no pɛ ɛna wɔtimi etua sika no a wafa wɔn ho adi anaasɛ emra kwan so no wayɛ wɔn asɛdeɛ saa find ya find wɔn no watimi atua ɛno nti yɛde saa enipa du miɛnsa yi ɛkɔ akɔhyɛ efiase efisɛ yɛbua wɔn fɔ yɛde wɔn kɔ akɔhyɛ efiase wɔn fie a wadi ɛma ho kwan ɛna afei so wɔn a wɔn fie kɔ anim nso kora wɔka ho no woni license anaasɛ mmerɛ mu no woni akwanya anaasɛ nsiachi baabi a ɛkyerɛ sɛ wɔwɔ ho kwan ɛsɛ wotimi ɛyɛ adwuma na wɔde pragea no ɛyɛ adwuma ɛwɔ yakwantempɔn so na yɛnkɔ tie police command asɛm a wɔde ɛtu dwa ɛfa senior yɛde wɔn ɛkɔgyina court no ɛho mmra enti se emra ebema ho kwan na yebe legalize okada ewo oman Ghana mu anase tricycle a yede be ye adwuma a nipa dodo na efre no eye pragea no emra bi be bata ho se wo be legalize na nko wode be ye adwuma migidi ese enkebe so ani na se yen legalize ye no obia betimi de ne pe ana ni tumi ebe ye de wo pe ana wode be ye adwuma anante senia wo pe de enshani enunti sa anamon a eye police command etu ewo sehweyo so imigidi ese ebeboa ama emrante wa wode okada eye adwuma wo be hwe wo husu yie se wonfie enuye se ebia 18 years ekro na wontimi mfa moto ana pragea yi enye adwuma enka ehu behia ese wobepe adwuma foforo bi na wobeye sense wode wa wope ede moto ana se pragea yi ebeye adwuma na ede insunsuanso bone ebebrewo na impo aban ana se adwumayefo bambofo adwumayefo ensa account
na wɔhwɛ wo mfie no na ensɛm fata ɛsɛ wo de yɛ adwuma na afei nso so mpo wanyi ana wo mfie a ekita wo no wo ho kwan ɛsɛ wo de yɛ adwuma na wonni license ana sɛ emmra ma wo ho kwan wonni emmra se tumi bi a kyerɛ sɛ wotimi ɛyɛ sɛ adwuma yi a ɛne na ɛwɔ sɛ woda wo ho so na sɛ adwuma foforo bi na wobɛpɛ ayɛ a wetimi apɛ ayɛ ɛfiri sɛ ɛho behia papa ɛsɛ anamon bi a wobetu ana sɛ adwuma bi a wobɛyɛ no wontimi nka sɛ wo ɛna wode wo wedie ɛyɛ enti sɛ ɛyɛ emmra kwan so ana sɛ emmra ɛmata ho no ɛsan sɛ yɛ wa wedie a wode yɛ enti na wobɛyɛ dia ɛsɛ fata ɛno no entwa yie ɛno nti sɛ bambɔfo ahyɛ aseɛ yi no wo a yɛbɛkyew obi biara a wode okada ɛyɛ adwuma na wo mfie nkwa anum wo mfie nkwa anum nyinaa akimpo na ebia wonni license ana bibi a ma ho kwan ɛsɛ wotimi de yɛ adwuma de ɛne na aban sa so wo mu a na wo wɔ asɛm ɛbɔ ne pɔ yamfan ne wa wobɛkɔ akɔdam ebisɛ mrante wa ne na moto ɛne saa abobɔ yɛ yi so enya akwanhyia bebree ɛne ɛde aba bɛsom ɛwɔ attention TV so a Ghana ha ɛnyɛ ɛno nko a ɛdɔɔso papaapa yie ebi mpo etimi fam hwere wɔn kwa ebi nan etimi kotwa ebi nan etimi jama wo hwɛ a ase fam pɛ yie enti ɛho behia pa sɛ anamo abambɔfo etu afa saa okada adwuma yi ho ɛno no ebetimi aboa ama emrantewa no so wɔn ani aba wɔn ho so munua ba ma me da ko a me da mase ema mo monitie kwaso na hwɛ attention TV abre nyina abomoden ɛsɛ obɛ subscribe a like na share na wunua bi nso enya authentic news a etwaguo ɛwɔ attention TV so enhwɛ na aboa yɛ nyina ama yɛ de Ghana esi baabi pa me da ase